Na mpae kwa. Ye. Ɛyɛ na Apa yɛ nya mfaso. Ɛyɛ adeɛ ɛyɛ me ya. Awɔ yɛ o. Ɛnyɛ easy o. Awɔ ya wobɛnye mo na wo saa obi nyim a wɔntumi ne di, wɔntumi nna, ebi nan hwehwɛ wiem, ebi nsa hwehwɛ wiem, ebi da yɛn nsa so, ebi ani fira, ebi bubu. Saa atomakyeɛ wei nyinaa, ebi dwonso twa akora, wɔdwonso ntɛntɛm ɛnam akora a ɔde ne baayɛ, ebi yɛ yɛ na yɛase nyinaa yɛtwitwa hɔ nyinaa sitire, ɛna obi kura ntumi nku ɛ sɛ bucket si hɔ a wɔntumi nkukuru nsuo adeɛ ma ɛnam nkɔlaa nti obi adwene ayɛ ne basaa, ɔrebɔ dam awoɔ nti na ɔbaa bɛtena ase na wɔwɔ nkɔlaa mpɔlepɔle mmiɛnsa, mmaa mmienu, na mmaa yi de asim, nkwadaa yi de asim na wɔn maame yare, wɔatumi mfa ani nkɔhwɛ. Wei si hee ma hwɛ ne 2 months, woso bɛfa ne 2 months. Wei si ma tɔ wei, woso bɛsene kɔtɔ me mɛgya maame ato ha, woso kɔ ne kɔfa no. Kyɛ sɛ wote a na wo ho metew, woyɛ nipa nko ara de asɛm a yɛreka wo ho me bɛte wo sɛ maame paa tumi da hɔ na ne mma mmaa mmienu ɛsi nkete ko na wɔn papa so kɔka bi a ɔsi hee yɛ nya wɔ yɛde yɛn nsa bɛwura w'ani ase. Kora de ɔyɛ nkyena wayerɛ. Wayerɛ mu na kyerɛ sɛ wotie asɛm wɔ yi a na ahomte yɛ akɔ ahemfie, akɔ mpanimfoɔ ahodoɔ ahodoɔ hɔ, akɔ hehe hɔ ne nyinaa, nkora yi sɛ da deɛ yɛka ne yɛka. Afei deɛ papa too sa, papa sɛ asɛm wei deɛ hwan mu na ɛbɛka asɛm wei deɛ mɛde kɔ he? Ɛtɔ da bi a sister bra asɛm nto wo da deɛ wote hɔ no na akeka deɛ wopɛ sɛ obi sɔre na wɔde n'asɛm ba ha, ɛyɛ a na wonya nhu nipa no a yɛ kom na ɛgye egu ne kyɛm no. Asɛm biara nso ɛbɛba ha biara di mfi afe afe 2, 3, 10. Ɛnyɛ sɛ wɔn nkan yɛ o, wɔn aka ka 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 keka atena so ama kyɛ sɛ nipa no sɔre a na ɔnhunu deɛ ɔnyɛ. Ada papa yi baa wotum sɛ pata biribiri abɔ papa yi abɔ no. Ɔwɔ nkwadaa mmiɛnsa, wɔn mu nyinaa kɔ yie. Ɛnyɛ sɛ ebi ni sika, wɔn nyinaa sika wɔ hɔ. Nti yɛ dɛn na yɛtumi mpɛnsoɔ a papa yi aduru yi ɛne maame yi aduru yi, ɛdeɛ nti na wɔn bɛsu abra nkwadaa wɔ hɔ na nka mpanimfoɔ sɛ yɛhwɛ wama wo se afifi nanso woahwɛ yɛ ama yɛse atutu? Nti saa mmerɛ a mobɛhwɛ mo maame ne mo papa ma ɔmo se atutuo no, saa mmerɛ na ɛsɛ sɛ moko ebi nsi da. Nkyɛ sɛ ɔde asɛm no baa yɛ, yɛn nyinaa yɛdi ho abobo, yɛbɔ ho mpayɛ, yɛ kyɛ sɛ yɛtete sɛ baatan ne mma bɛyɛ ne sei na Nyame adom ɛnɛ papa yi de sɛdeɛ nko a wɔdiri mmirika. Nipa sei ɛna yɛhia wɔn wɔ asase yi so. Yɛboa nipa bebree nanso sɛ wɔn bɛba abɛtena ha koraa ka sɛ yɛde yɛ asɛm baayɛ baabi wɔ koraa ne yɛkɔwu, yɛtumi tu kaa ne yɛ nenam fe so, ɛyɛ ne nenam sunwan ɔnna wɔkyena abɔ ɔbɛma stories saa. So ɔbɛpɛ mmoa no deɛ ɔbɛpɛ wɔn ho sɛ mmoa no deɛ ɔyare ne ho o. ha. Nti me se papa wei adeɛ a wayɛ no m'ani asɔ papa. Me deɛ menim sɛ mo nyinaa mo ne me yɛ adwene a m'ani asɔ ankasa. Obi amfrɛ no sɛ papa yɛkɔ asɛm yi so bra bɛda ase anaa bra bɛyɛ biribi. Papa yi kyɛ sɛ obi amfrɛ no anka hwee. Yɛde si yɛ yɛtwɛn tɛ yɛtɛm tukuu because yɛ adwuma no a yɛyɛ no yɛ yɛnim sɛ bɔnni ayɛfoɔ yɛ bebree bebree wɔ hɔ a wɔde a wɔn asɛm abɛtena ha. Yɛhyɛ bi dwa, yɛde bi fa ha, yɛde bi kɔ hospital, yɛde bi kɔ ha. Obi wɔ hɔ a de ɔbɛdie, obi wɔ aseɛ hɔ koraa, obi si ne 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 kunu de ne kunu se ɔde ne mma ɛrekɔgye sikaduro. Yɛtumi hyɛ ɔbaa ne dwa sɛ ɔbaa wo na woyɛ ɔbaa bɛsi nnɛ. Na wonim Ɔde sɛ sika na yɛkɔ Mary yɛ ho. deɛ yɛde no kɔɔ baa hwɛ no 4 months. Wohu sɛ na wɔn kɔ no na ɛwɔ sɛ ɛyɛ ɔmo ba sɛ wɔn ba Na bɛda sɛ ɔba ase. bɛda Na ɛwɔ sɛ nka ɔmo ba bɛda ase. Ɛsɛ sɛ nka Because wɔn Mary ba na ɔntumi nyɛ nyɛ hwee. hwee. But Yɛtam baa hwɛ wo. no ara ma afei deɛ ɔsɔ Wotumi. ade mu ɔno ara Ɛtumi. ɛkɔ ɛtumi nante. Ɛtumi nante. Nti nka ɛsɛ sɛ wo ba ha. Ɛno ano no. Nti wɔn mu a yɛrehwɛ wɔn mo no nyɛ asɛm ne fie. ketewa o. Ɔkɔ. Wɔn a yɛrekoma wɔn mo no nyɛ asɛm ketewa. Nti sɛ papa yi atumi ehunu adeɛ a yɛayɛ na ɛnɛ wasɔre na wɔdiri mmirika sɛ yee, hwɛ anigye a wɔde kasa. Papa wayɛ adeɛ. Woayɛ adeɛ ama no ayɛ yɛ fɛ. Wo mma no nso ayɛ adeɛ. Ɛnɛ asɛm baako a hmm, Victoria ne Francisca. Yɛne bere mo so a ɛnyɛ biribiara nti a ɛna no yɛne bere mo soɔ. Deɛ na ɛrekɔ no na ɛha yɛn, na ɛyɛ yɛn ya nti na yɛne bere mo soɔ no. Nti seesei deɛ yɛreka akyerɛ mo no sɛ praeɛ woyi baako a ɛbu na mmom woka bɔ mu a sɛ woankɔfa sekan anaa akuma antwitwa a Ebu a emmu. Nti adeɛ no a moreyɛ no, Nyankopɔn koraa, nkorɔfoɔ bi ka bɔɔ mu sɛ wɔresi dan akɔpem Onyankopɔn ani. Sɛ ka saa no, ntetemu amma a, Nyame amma mu ntetemu amma a, anka wɔkɔtoo no. Anka wɔbɛsi dan no ara akɔ akɔto Nyame hɔ. Na Nyame huu sɛ, daabi, adeɛ a mɛtumi ayɛ yi no ara ne sɛ mede ntetemu bɛba. Nti adeɛ a ntetemu ba mu biara ɛsɛe. Na moaka mo ho abɔ mu yi, Onyame bɛhyira mo. Kɔfa cement bra na wakɔfa iron rod. Iron rod. Ɔde ahwe ne ti. Kaw. Wei na mese kɔfa ba ɔnte. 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 Mente deɛ woka ase. Mente deɛ wokyerɛ ase. Nti da biara deɛ ɛbɛba ara yɛ dɛ ntɔkwa. Nti sɛ nnɛ moaka mo ho abɔ mu a, Francisca, Victoria, nea moyɛ biara ɛnyɛ yie. Ɔsereɛ mmɛhyɛ mo afono mu mma, sɛdeɛ moakeka mo kunu mu nyinaa bɛka ho, nneɛma nyɛ yie ma mo. Mohwɛ mo maame sei no, maame no resere nyinaa na nhyira no reba, ɔresere nyinaa na nkɔsoɔ reba. Awurade nka mo ho sɛ moatie yɛn na moatie n'aso pa mu nso. Paapa, Nyame so nka wo ho na nneɛma nyinaa nyɛ yie. Sika pa. Christ nti. Yɛwɔ anidasoɔ, yɛwɔ ahotɔsoɔ, yɛwɔ gyidie. Nanim, ɔka ya na papa sɛ ho wasa baabi a Ishmael afa. Ee, yɛwɔ anidasoɔ ampa ma na sɛ ɛyɛ ɔno a. Ɔno nso pɛ bi. Dabi baako no yɛ yi o. Ɔkɔ ɛyi no ɔka sɛ ɔkɔ Pentecost right. Methodist. Methodist ɛna mi ɔka Methodist na mi si o. Christ nti. Na sɛ de ɔka yɛ wɔ anidasoɔ nam kyɛ sɛ baako no ne wɔ ɔmo yɛ paa anaasɛ de se. Ɛna ɛmi sɛ ɔmo plan ɔka anidasoɔ no de asɛ deɛ ɔmo. Nti na dabi sɛ ɔwɔ mama wɔnyɛ anidasoɔ nti ɛwɔ sɛ ɔka ne saa fi sɛ ɔbaayɛ no ɔn sɛ de odi kan ka ɔba na anidasoɔ biara ni hɔ. Nanso sɛ ɔbaeɛ no, waba abɛnya anidasoɔ, enti ɛno ara na ɔbɛka. Me deɛ, ɛmma no, sɛdeɛ Esther Akua kae, ɔma ne ɛbɛda wɔn ase sɛ wɔatumi atie asɛm a yɛkaeɛ, sɛ ɛbaeɛ a yɛtoto bi ma ne wɔn, na ebia wɔnim sɛ ahanom deɛ ɔbaa no akyɛ sɛ, ba nokorɛ ne yɛreka no. Sɛ ɛyɛeɛ a wɔahu sɛ ɔma, me, da biara meka sɛ, wo maame, sɛdeɛ ɔteɛ biara, ɔyɛ wo maame. Wo papa, sɛdeɛ ɛteɛ biara, ɔyɛ wo papa. Enti wontumi, menhu mfomsoɔ a maame anaa papa bɛyɛ wo a ɛno nti no, ebia wobɛyɛ sɛ ɛno nti menhwɛ no. Nanso sɛ wɔatumi agye atom sɛ sɛdeɛ ɛteɛ biara wɔn maame ne wɔn papa yi a ɛnnɛ wɔde anigyeɛ soronko aba wɔn abrabɔ mu yi, Nyame na nhyira wɔn. Yɛbɛda wɔn ase sɛ wɔde asɛm a yɛkaeɛ no akɔyɛ adwuma na wɔde ɔseɛ ayɛ ɔyɔ a seesei wɔahyɛ ase a wɔn Nyame bɛhyira wɔn. Wɔn wɔ mma no bi. Wɔn mma nso so bɛnyini aba abɛhwɛ wɔn sɛdeɛ wɔhwɛ wɔn awofoɔ no. Nyame nhyira wɔn. Nyame nhyira wɔn. Evangelist. Mama, Bible no ka asɛm bi, ɔsɛ anigye akoma ɛma nkwahosan. Anigye akoma. Akoma a anigye awura maame no mu no, maame no bɛsɔre anante, ɛnkyɛ ɔbɛsɔre anante. Fi sɛ adwendwene ba a, yɛ ana ɛden. Wosan wo stroke na wosɛ adwene. Wosan wo stroke na wosɛ adwene. Wo mma ɛma wo pressure. Ekunu side nso nneɛma nkɔ yi. Wɔn na de sika ɛba. Na prɛko pɛ Awurade ayɛ adom ɛnam akoma mu nsɛm so. Na anigyeɛ kɛseɛ sei awura maame yi mu wahu sɛ afei mmaa nka ɛbɔ ahwete no wɔn nyinaa sa aka abɔ mu so mu bɛpagya maame yɛ nkyɛ ɔbɛsɔre anante nkyɛ ɔbɛsɔre anante nti awurade nhyira yɛn nua maanom ne yɛn nua bɛrima no aseda kɛseɛ paa nkɔma nsewnom so wɔn aka abɔ mu a sese wɔn mu mmarima no yɛ a wɔn mu fisɛ mekaa sɛ mo mu ntena hɔ ma maame no nwu mhm. na wɔn mu nso nkɔfo wɔn abusua o yɛkɔyɛ yɛase ayie yɛde dwan yɛbɛkum dwan no dwoada mm. na mm. yɛde abu ka mm. sɛ biribiara mma bio awurade nhyira nsew no nso na monhwɛ na monsɔ mo ase mu na afei biribiara nkɔ so me papa yɛ me sɛ ɔntaa nkɔ asɔre hyewhyew nti nyesoɔ no ana ɛɛden ma no methodist ni de ɔkɔ na sɛ wɔn kɔ no awia no easter ada occasion yɛn ka no na ɔni hɔ eti papa kyerɛ ɔkyerɛ wɔn yɛkyea Christ nti a yɛyɛ adehyeɛ mekora deɛ mekɔ baabi a deɛ meka sɛ personalize na ka sɛ meyɛ dehyeɛ mm. na ɛnyɛ wo ankasa w'adeɛ mm. nti yɛ papa next time no obiara kyea wa. Ɔwɔ anidasoɔ, ɔwɔ anidasoɔ, anidasoɔ ne. Ɛnyɛ anidasoɔ nti. Akwa na ɔbɛka ɔno ɔhɔ yɛ gyigyi sika no ma no yɛ pae no Christ nti. Ɔsɛ yɛ wɔ ɛni so ɛnyɛ anidasoɔ. Ɛnyɛ anidasoɔ. 800 anɔpa sa ɔka sɛ na yɛ asɛm ketewa. Ada nso nya wonya sika ntɛm. Mako, ɛni yɛ baako, na ɛni mmienu, na ɛni mmiɛnsa. Wobɛnya ne mmienu koraa yɛ a na ayɛ step mother ne hwanhwan but awoɔ deɛ ɔbaa baako pɛ na sɛbi akwadaa firi ne yam ba na yɛn nyinaa yɛabɛfa no ba nti sɛ wo maame du tebea bi sei na ɛkɔba saa sɛ woyɛ yi w'ani ahintaw na na ayɛ awerɛhosɛm nti ada na mekae sɛ na meka kyerɛ wɔn sɛ sɛ sei na yɛn mma bɛyɛ deɛ a ɛne na ɛsɛ fata nso sɛ yɛn nso yɛbɛbɔ yɛ bra ah, because sɛ wobɛwo bɛhwɛ ma bere sɛ yɛ anasɛ daakye wo yare da hɔ na wɔn nso de ntɔkwa bɛsie ne sɛ yɛbɛhwɛ mmoa wudi a ɛno na ɛyɛ bɛ sɛ wobɛyɛ investment wɔ baabi nti wo yare da hɔ sɛ a na investment no ɛhwɛ wo ɛyɛ kyɛn sɛ wobɛ invest wɔ nipa mu. I think that wɔn atie yɛn nkɔmɔ a yɛne wɔn di yɛn na wɔn asan aka abɔ mu no saa ɛna ɛyɛ na mepɛ sɛ meka wei sɛ ma ɛtɔ da adeɛ bi a nipa bɛka sɛ ɔbɛyɛ biara no sɛ nka bɔ mu hɔ a ɛbɛyɛ yie na ɛbere bi a wobɛhu sɛ ntetemu ba baabi bia na bonsam ɔyɛ adwuma ɛyɛ sɛ yɛme yɛni da hɔ because wonya hu sɛ bonsam ɛyɛ adwuma the first thing ne yɛ division because onim sɛ wonya atete mo ntɛm a adeɛ no a mobɛyɛ ama de nkonimdi aba no ɛyɛ den ɛbɛsɛe ampa nso ɔde ntɔkwa sie nkɔla mmienu ntɛm no ɛsɛ nkɔmɔ hwɛ ama maame no awu but ɛnna wɔn aka bɔ mu wode wobɛhu sɛ yɛwɔ ha papa bɛba bɛka kyerɛ sɛ Maame no afei wasɔre anante na ayɛ adansedie sɛ wɔn tie afutuo no aboa wɔn na ama wɔn maame nso anya nkwa. Daakye bia ɔdi ne nkwa na mene Awurade to ne nsa frɛ no a, Nyame adom wobɛkɔ akɔyɛ ayie kama. Mm. Obi anim na asepɔ ɛnɛ nso deɛ ayie deɛ ɛyɛ fata. Nyɛ kane na ne yɛyɛ ayie awerɛho awerɛho na wobɛkɔ na speaker baako sia na berɛ bi sɛ ɛbɛsɛ sɛ deɛ ayie no ɛmu buffet ne mm. ɛmu obitumi ɛtumi daa mekɔ ayie bi Me wura dan bi mu na ɛhɔ nyinaa kyele ase ɛdeda fam sɛ eyi na ɛyie mu ɛyi no no na abɛkɔ na aba na yi ayeye ne picture na sɛ yes ɛsɛ deɛ ɛyie deɛ ɛyie si kuro no eti nyame adom wei lɔya wei yɛ hwanhwan wei yɛ sɛ wei mo wɔ bi nti eduru wa maame ayie mu bɛyɛ ma na ayɛ kama na emu ka mo maa ne wu saa abere wei deɛ anka yie wei ka kraman koraa sie no koraa bɛyɛ nfa so akyɛn maame nti nyame nhyira wɔn mama na wɔn nkɔ so anfa setie saa ne akoma pa saa ɛnante afutuo deɛ sɛ obi sɛ obi kura nso wɔ n'asɛm bi ɔn sɛ mama ɛɛ eh, maka no wɔ ha platform so mpere bebree sɛ ma yɛ wɔ ha no yɛ ana ɔn sɛ nkurɔfoɔ bi try sɛ bɛyɛ 5 years, 10 years ago wɔn bɛhyɛ nkurɔfoɔ adwene sɛ asɛ radio foɔ no deɛ ɔkɔ a na wɔn agu anim ase na deɛ deɛ nti du baabi na ama sɛ obi di n'asɛm kora ɛba but mɛka no kora kyerɛ mo. Akoma FM ɛne Akoma mu nsɛm, obi a watie ma akɔ na abadwafoɔ for saa mfie bebrebe nyinaa no ɛnim sɛ yɛn Awurade adom wo de asɛm ɛɛden sɛ dɛn koraa Awurade bɛfa yɛn so asɔw deɛ yɛn sɛ gyaagye bɛtena adwam ɔtotototo ano wie ne yɛn nso yɛbɛtena sɛ yɛbɛhu deɛ yɛde bɛfa mm. wobɛwie no na wanya solution ebi na ɛnɛ papa yaba a Christ nti wɔgye so yɛyɛ yɛwɔ anidasoɔ wɔnyɛ anidasoɔ ama wɔn nira yɛwɔ akokoduro ne nkyi anyɛ soɔ ɔho bɛbi ɔde ne deɛ fa eti wɔn nso wɔ problem a ɛntena fie ma ne nhyɛ wo so yɛsɛ a problem shared is half solved wonya ɛde w'asɛm no ɛto obi omi nua ɛka si esusu ano asɛm tumi hyɛ sɛ mi nua ayi ayi mpatwɔ ntie bi ma mi tie bi ma mi mm. kyɛ sɛ wopɛ obi aka w'asɛm bi akyerɛ mi na tie aka kyerɛ o ka w'akoma to yam ɛno akɛkɛ wawie mm. nti maame no nyame adom akoma mu nsɛm wɔ hɔ maa kɔ so hɔ fa bra ɛbɛto n'anim na ɔnya de bɛto n'anim nko adeɛ a baabi adu biara ɛno asɛbu ka asɛm yi ɔsɛ maa ko Asɛm no deɛ nka ɛyɛ den deɛ nanso ɔnya bɛdu w'anim no nko ara deɛ menim sɛ maa megye wo di ɛbɛsɔ wɔ ɛna yɛ ampa nso na ɔn sɛ yɛ client kɔ ɔmo ba ha bɛyɛ advert kɔ anim sɛdeɛ ɛyɛ yɛ adwuma nti nso wɔ asɛm bi obi atwa ntorɔ bi atɔ so awoɔ mu nsɛm wakɔ awoɔ so emu nsɛm ayɛ bebree bɛrima no sɛ afei kura de akora no nyɛ de fa bɔ mmɔden afa bra sɛ die ne kura de doctor adaroma ah. yɛbɛyɛ de ama biribiara de asomdwe aba n'ano Akua adom aba yɛ yi ɔbɛtutu yɛ ni ne adeɛ nyinaa ɔte wode fa ne bra na sɛ yɛ moakɔ akɔyɛ mogya mu ayi mogya mode mogya fra ɛnɛ mmaayɛ ne mmeranteɛ yɛhyia I love you, I love you, I kiss you, I kiss you ɔne bɛma mo sɛ na moatwa mo ho I can't do without you. You are the apple of my eye, you are the apple of my eyes. Akɔyɛ ɔkɔbɔ nnwom sɛ saa mo suban no ɔsɛ if I leave you tender fire you. Ɔboro mu nnua nso ɔba na nkura yi ɛdi asa. Ɔsɛ sɛ megya wa agrada nnwa nsi mi tirim nso mmara yɛ sɛ ne si ɔmo ɔmo nti yɛhwɛ mo abrabɔ no de I kiss you, I kiss you, I love you, ne yɛde abɔ nnwom ama mo nti fa bra na yɛ mmiriki adeɛ no mo anyɛ saa wonyini mu nyinaa no. Ɛbɛko atia wo. Ma yɛyɛ deliverance mpere bebree ama wotumi sɛ nice girl ntumi nware, wobɛkɔ sɛ mema ware no na ɔsua no wɔyɛ sei ɛna wɔma mɛsɛe no, ntumi nso ma na ɛnnɛ da so di ne nya. Ɔbɛdi wo nya wɔ wa fa bra na akoma mu nsɛm na akɔ na badwafoɔ nhwɛ nka ma wo. Ebi a obi bi ayera ma nyɛ ha yaa na nipa nipa a ɔmo abusuafoɔ ɛnam yɛyɛ so ɛhu ɔmo ɛboro bɛyɛ five. Na deɛ ɔwɔ aburokyire koraa ne papa koraa yɛ hunu no, wɔde kɔ stations bebree. Wɔ sɛ ɔde ba aha no, abusuafoɔ ɛbaeɛ a sɛ yɛsa akɔnɛ te abusuafoɔ, wo papa ayera, wo maame ayera, wo nua bi ayera, mu hu baabi ɔne nam, mo akɔ station, police station, baabi a mu hu no o, fa no bra na akoma mu nsɛ yɛn kɔ yɛnya bom a baabi a ɔwɔ biara no ɔbɛba. Ebi a wo maame so apo ɔnya ne ba biem ne ade bra, yɛmfrɛ mama musa mama sɛ mama na ɔbɛ wayɛ ɔdɛn bɔne bɛ na asi a nti wapo akɔla yi na yɛn dosodoso mu ana baabi a yɛde yie tu ɛbɛboa no, yɛmfa nto bɔ mmɔden na case bia wo biara a ɛtete wo biara no fa bra.